DL News. Yamamo akwapa afi tu mirikande share yen ewo Facebook and afinsi YouTube na yemfa kasebo no echiremu emfa ensem yansha kasebo na se emfiri finfimantemu na yesha ase e de afiri awrahosemu na endrada ena beto dwaso bowuramu ewo kaswa new market dwedata na da ho no no eja etumi to mu a ene awudi aba no enya simkuma kra ma make sempeni fo kirem sem ene kaswa fire station ena afinsu weja fire station wamba modern akopiem ko bo adwumaden a na esafatewani na ensese yeka ekire wom na Ghana National Fire Service mechira so ehwe o man Ghana eja etumja adwumakuo no so no ekirem sem wono bo modern ema wono fire tenders akoto efiri krabopuremantem miamia pi ekoboaye ema etimi so endrata eja eto kaswa new market nim sente sapa dia na wo hwe eye edwadata da hodo no nnua pa edos wo mde aye stores na ade no enkedwa da hodo no yakopon amfafia ka ne nyinata ebetimi ahyekram nanso enem adwumaden a otumija adwumayekuo emrante ne bo yenti wombo moden esogina no meja no entimi antretre anko mmemme ahoto a ama ejana wudi ye no entimi anye kese pina na empenefo chebepimsem na ekese de nyade a wanom etimi ehudikudi enam so meja no etimi eto kaswa new market edwano emum na openi Paul no obomaden abadwumaden ekasa edema otumja adwumayekuo no mechire head of public relations edema Ghana National Fire Service o matena yekesi me ye DO2 Desmond aka ejemre ewie ano payata emra no wane DJ Hitman twetwe nkomo ewo enidaso ho mobia dwumadie so no wo kire mi sem Mika say ayade a otumija adwumayekuo na hyase a wanom eyenhwehwem ehudikudie ntia nam so menrada eja no etumi to kaswa edwadata no emum na wakasa ekiremu a Mika say nyade a wo mu etimi ebesisudua akire say nema wei anase baako wei na nam so meja no esi eto market na momu no omuguso manhwehwem mapa enka se nu kina de na dekudie nam so meja eto endrada kaswa market mu no omatimi de hunsunsuanso no aba betudwa no kirem say wohwe market na dodo na esesene eye widi trachet nkwatum se wede nnua ne ade esesene eboa maja no etumi hyenti senya otumija adwumayekuo no modern mo pade nkan ata kaswa ja no kaye ntia sempa kora ewo manyim ma yenkwa homa no so na afi ye ne DO2 Desmond aka APR Ghana National Fire Service ye no eni komando pay Raka, good morning. Good morning yo na afi shiapa I think comment to work to kwani amode so represent na just na akofoma mai de do nyankopon ase papa Raka asem ne fie enra kaswa ewoto senya east eja hihye course wo no Ghana National Fire Service, what is the cause of sapphire no yo ye beda se na yama wahwefo ne wotiefo nyina so DLFM enra that you know yegusu a ye hwehwemu a there bomb fire set ye be hunu the could airport ye dis Agyei bae na mencha de yetimi hunu baby a Agyei start here I am ye hwehwemu for no close on the exact cause of the fire me did say enter by Ochinade na yetimi a conclude on investigation na yo the could airport here at the bae na the tini ejebi a yekobi ha no ade a ye hwehwemu no wi so a based on request even free the property owner no na de ashare no eno na ye de report no emano to be sha pimpi no ye mfa report no emetu da sadia ye we je course no sadia we na di jane bae if we say in times past no ye say ye bisa no nkofo bebre de yan court ekutwitwa damage say boy yanka eno nti de ye ne say ye hwehwemu ni wia ni enya course na yene omanfo di nkita ho ekyerɛkyerɛ enema edi sa Agyei ba so the beya obi abetimi ayahwenye na for a typical traditional market like kaswa chese metal containers any shops and stores empata edan enema ben ne betimi dija aba enema etimi dija ba wo sa aso ye tata
nneɛma bebree ɛno nti yɛbɛsrɛ sɛ biribi te sɛ illegal wiring connection, especially during the weekends. Now, no alpha nkwankyɛn electricians. But connected wire be a free hammer. Me pesa mapaka no minya kamea wu. Kyɛ sɛ yɛmfa safety procedures bia nipa no kora wɔkɔfa no kɔ onimu adwuma ɛgya community na wakɔtɔ nhoma bi akɛkɛ na wɔde atwe nhoma no. Nti bra wɔyɛ saa de ne nyinaa na the pressure to existing secretary no so. Nti ɛkɔfa sɛ overloading bi aba na nhoma no bi ho te kyima pɛ na di kyagya aba. Na enuachi ena DO2 Desmond akakase mu ena oda na di say oman Ghana mra ema ho kwan say obi ekwadwam so ye dwadini so ye hwan woni ho kwan say obetimi akwakwaya aduane awo fufuo abonkwan pewa na koto dem na opama mone make say ko bi enya semkuma ndantwinam ni beef titani na kwablane ehwe nkwampa wo man Ghana dwam okiremu a Ghana mra etia te onim di kudie ntene oman Ghana wokɔ yedwa ahodo mu a kyese enkwan pa amanfo bo no enya semkuma eka ho bi pa no gyahyehyɛ ahodo a ekɔso yedwa ahodo mu no ekɔso ne senti ɔde afuto de ama madwadifo na oman Ghana fo nyina sɛ ɔsra yada yema mmɔde na saa na motu no yenyan eno akyi nso na ma ahodo eboa meja eta akɔso edwam so yenyan sɛ bia nyinam kane ayɛtwe ede kɔ yɛ shopum meka sɛ bi hɔ no ma na ɔno ane shop no ɔwɔ odwam hɔ no mo no waso bibia sisi so fancy so bibia sisi so odwanim ɔpɔn no okofia wonum no anadwene dadam set ne jashi ne dwane nyinata ne nyina twegyere bere ɔsa kyerɛ mu sɛ in fact waboka e de dwatire yɛ shop bɔmɔde napa ɛyɛ fire extinguisher ne bi sɛ wo fie sɛ wo dwam fa bɔ ho ba sɛ bɛyɛ adachi bia ne gyato fie a obetimi aboa na watimi aso ano tentem edwa ahodo ayi wo ɔman mu no emra ma kwan sɛ ebe no aduane wɔ hɔ so bɛhɛ no edwadifo no bi wɔ hɔ no ma edwanu mu anɔte ebi abɛbi ɔte no kwan wa nti ofiri fie weekends no na ɔbɛhyɛ edwanu mu ha just the following weekend ansa na ɔbɛkɔ fie nti ɔba no the gas stove and the cylinder ɛka no ho hɔ na ɔbɛda hɔ na ɔbɛnoa ne nnuane akɛseɛ na agya ɔde ahyɛ ne halfa nti ɔno nnuane a na ɔde gas yɛ ɔde coal pot yɛ na wanya ahwie no ɛdigya ɛna de nam ɛna wohwɛ saa nhyehyɛ kura ne ade a edwa mu kura ne yesi a yɛhyɛ da wɔ baabi a nnuane tɔnfɔ nkwa na ɛma wɔkɔ so bɛhɛ no ɔnkɔnkɔtɔ aduane wɔ hɔ ɔno abɛhyɛ na ɔde cylinder aba abɛhyɛ no ayi nti sɛ leakage bi kura wɔ cylinder ne mu a ɛdigya ɛna de bɛba ɛna bi wɔ hɔ nso so a enyinama hoden mfidie use no sabi se obo an shop ne container no eno na na warehouse enima esum ho no enye niam akotoa nti se fan na esi so a opentem opake niam na gu ho se be opentem ti ne refi ne ho so obedum ne fan na che se anadwo de sum fan ne be ye adwuma na ye hyehyehye esan se ne o masum ho nti e ben wa pake ama ne ben fan na bulb na waso esum nti no na e show na akoka no na edijai edi aba wabra watu ne shop no na okufie kura dada nti sɛ yɛnyina yɛhu sɛ yɛwɔ asodie na nneɛma a yɛyɛ ebu yɛ ne gu so ebi a yɛhu sɛ yɛn socket bi eyi ana osokora tigya na wabu ani egu so na dako adigya aba sabi ode ho so bo no bɛbɔ fire service a enye ye nti bra yɛhu sɛ yɛwɔ asodie na sabi ebi a wɔnyɛ sika wakɔ high shop ana wakɔtɔ ayi container millions of cedis emu niema kura obefa agu nkura nye sika kuma na fire extinguisher ba kwa ode besi na wahunu kwan obefa so obetimi use na jaba watimi ya so ana no se mento dia ne ja ne hye wo niema sabi ode ho so bo no de kɔbɔ fan da bio ene ode bɔ me kura mentwe ma wo kura ene a wuti ye eye DO2 Desmond aka ono ana oh my Ghana asehwe oyɛ otumija adwuma kuo no so no na ye penimpa oda wonom kitahudie ano ena wote ne nkan na eno achi no ena bowura mu a mahye badwene de ma de hye a wonom ewo awutu senya east abato empesua so ye nuaba onim nyamfo Felix na koyo okuno enso ene anopai wo deal eni da so ewo ho mo bia morning show no so ekasa ye ekirem sem ode na asie pesie de ma de hye mmɔden ehu se eja no atɔ kaswa no market pa ho to mebo maboafo etimi ekɔ ne eno achi nso osan so de na ase edema otumija adwuma ekɔ ne kyerem se sanya wo ada ma pa enkeja ne de kase de behye no wa hwe ne kaswa no market ba kumpo antimi anka sentweremfo nso oda ya se kyerem se ono makas na ne kotu awisi akɔ akɔhwe ne mom se se amekese de
on to mean chire stores dodo a ahye ntimperefo guso a woni nhwehwemu ede afa ho about asɛm ni fie yɛda sɔre ya ɛndra ɛgya hyehye ɛkɔ so ɛwɔ Kaswa New Market ɛho nkɔmɔ no net say michia metiefo ne ahwefo ina enwa Kaswa yante asempa na yɛnim sɛ yɛka Kaswa na ejina de baako so na ye market no and ye main edwuma ana economic hub ye wo ewo Kaswa ye say ibedidwa na ye market kese baako the biggest market ye wo ye Kaswa New Market enwura no between the hours of 4 to 5 eja eto ho ma na enya asam ketwa as we speak no minim shops are here affected because it's early yet and you know after even 12 midnight now still no muguso do a jana kakra what asia and was almost show say a bit to me as packet out to film. So I'm sure this morning by 9 o'clock fire and penny for not going penny for no would have finished the assessment on and Jana is you know they will be able to come out with reports on what started the fire and the number of people it's been affected or the properties are it's been affected. But in the first place, Jana started you know people be a market a blue alarm. No blue alarm so engine in fact modern power. So I want to thank the youth of Kaswa and Ejumadia and then also with the fire service, because you're free the swift response the bar the fire service na the security services and so in ironing says you may be say see ayana chrono some baby Johnny Queen Juliana a confako shops now no na the but the security were there 24/7 to make sure say lives and properties are protected. Ne kwakura mo no ena ewutu senya east ma hye bedwane echire mu am adehye am ho aka adwam am shops ahodo atimi ahye ejapade ahodo ahwere mo no enya de ampanifo betena ho ahwe mokwafi mpanifo se aboni jagakwan na enya ne kwanti wo mebo mane aka kanema asie ne aboa se be yo mbehwe kwan afoforo mbefa so a wo mbetimi esomu asene ewo mu se ejapade ahye akonde so pa wonom entimi enyanyan mo kakra be ombenya no aboa wansana nya hwekura no aya oposa ne nsem onabo mesem bisane se adehye a wo ho aka a wo store so ahye na wo majapade akoro no many bebre na kasaye I was on the ground myself na me amo no enti bi nyomo kasaye say omudum jani na bibia ka omedama we'll meet them na yeshua mo na yehu because by then na the extent of damage na jadi na issue apie then we also know say we are to jane we to body we to emo we to support then we know the it was say to me so at the moment to me enjoy more sa e ko for omo bi obi wa kwaji loan wa turn it that graduate akofa friend say goods and wares no turn. So I am there as a mother, I'm there as a friend, I'm there as a sister to support them throughout this trying time. It is very difficult. I know say if I say support no the obi ako diga say 20 billion mean to me I'm supplying with that 20 billion say the 20 billion I shouldn't say my money 20 billion but at least no I can meet additional the market so omo association any cool it's baby DLFM 106.9 and I go for now almost year affected by the fire outbreak. I know many baby na kasaye. Any awoti ye ayamashibetwene etema adehia wonom ewo ewutu senya east ego finfin mantemo ne den edoniminyam for Felix na koyo okuno ena wote nenkan.
Yentoa kasia bone so na mrahye bedwani e de mafanti akwa not eye abato mpesua ne so ewe prayer mountain mu eye kwame apia kodua e de nuane akoma nipa ba 1200 de won abato mpesua ne so ewe abra yesi afifufuro mu na nipa 1200 no eye omo omanyi edu omo mpanyi fie so sanso na ekunafo a omo won mpesua ne so e kire se ya de omo huhia ne ye papa na niema ode koye eye mo bag eye 5 kg ni bisanso anangwa ene sadi a odu aso mutimi no emo no betimi de agusu no matimi edi no ne nsamtwafo atwetwe nkomo na mrahye bedwane edi tudwa na ochemu se eya ade amanyofo ni bebre na se koba so mo de niema akoma obi anom de akoma party delegate fo nkwa na omaje omo a omo hia ewo ye abato mpesua ne so no no hwe na chese ha dwinye papa enunti ana osi gina yeso obebo modin a ede ye omo omadu ompani fie so sanso na kunafo ebeka ono mo so ne yesi afifufuro mo betimi asere esa asesa nipa num bi se no ana mo hia moa enye party delegate nti so mo bomodin ana mo hwe na mo de sankrofo we num eka ho se koba so mo ya adoye ede ama eye omabato ampesua ne so a no chema ya de ahwese ne MPP modembo ekoso won fimpi mienu ne aduonu na ya bato ni ma ankoye kura nti so mo bomodin ana mo sia nyansa bi ede efrimu nti se ye koye nim ni na mo bomodin ahwese se koba so mo ya adoye a omode ekunafo omo ni bie ene omo omanyi edu omo mpanyi fie su ebetimi aka ho se wiase wonam na se wotehwea na esese osisa wonantie elections a yekoe 2024 elections no yenwa sua ho bebre ho na emphasis no dodo no awe delegates so se Christmas edu na ye the Christmas package sinade echichema ye delegates na yere fi omo to abani ade emse yekoye ni mu ide emse sade na yasesan community no nso ehu hia community no oman no ehu hia tinsi se ye ema omanfo nso ye da dikan se ye de nije ba amanfo asetan hu no especially ye ma me no ma mu ko awu agya wo ene ye ma me no ye papa no ma mu so fie kwani mu 65 e ko na se bobo e hu na yetimi de nije kakra e ba o mabrabo we nye ade bia me ho ne se so ba ye se nyangomon se bibi kakra e de ko nyangomon emfa so na onfa nsisa ye maame no ne papa no na onfa nsisa ye kure ye target ye na fee ye target ye na fee 1200 fbia efi afia ye simu ikoi ye behwe na enipa ye sabe somsom akoso ene ya uti ye eye kwame apia kodwi ono ana ye mrahye bedwani e de mafanti akwa not eye constituency no ewe prayer mountain mu na eno achi ana omo nya eye dwumade yi mfaso ebo MP abaso ye papa so abomode atimi atwomodo esanse weni de dikan a mrahye bedwani bi atimi aye niema bi sei atimi ede amawom ntomo se nyankopon adom sanso na nhira ne ahobanbo ewo na bra abaso se ne be ya nyankopon betimi edi no etwa afiwe ye hu bi se dakura ye afie pe ene ye hu ma ya de papa nyame shiramo ne mo adwuma no nyame so mama hoode na mo mfenye na jamo so mama ye bibi kakra fie du mama ye bibi kakra di eda ma se ewura yamo Isaac baako sedi miensa anwa so ka ho anwa baako oh gana se jaye no ase ye to bosa ye de kakra ye ma de bebre niki ma brusu because e bin sida say wa first nyanka bi aniki wo maji ade na papa SD ka ya de nyame san e bi e ba ko so to ama nyame ba na hode am na transfer che ne wa ye nyame ni no man bi ka me den media fe ni why na ka cho na ku wa na wo mo wo ti me nya dua boy say de nyame san bebo we ko na me di man so mfa ko ma me wanyi o be na ntetu dan say we scan wo di koto na ma ko kredi medu yi ikodi pa be na me abeto se ne ma nti nyame aka ne ko ma abeche ya de ye bi nshita na ma no yakobon nshita no nko so nya na ketu bi esa ene ma no afili no o film na me di film
you did nothing 31st November ya ni di nothing we ko lalu fi nti bi ko ko mo wana sa ja won so e da chichi ye kakra ba e da bi na asete bi na bi a onya be se di bi an tina pa bi ka ho ani akoko bi kra ka ho ma wanya na ye wosu okwo eni eni ya uti ye eye kunafo eni omo omanyi edu ompanyin fie so a omunya afaso e wa doye amrahebedwani e de mafanti akwa north ekoye e de ma wom na manibo ye nsem chironi kontin hini kofi obo ana de besumien yen to akase bo no so na yemfa yani mfa nkyire mu e wo forest akwaye ensense mu e wo otimantenem na Ghana fo bekaya Ghana mampeni John Dramani Mahama e behuritina Oman Ghana ebenwa kase yi so ene wo kyire mu am wo hwe kwanya hodo a Ghana fo ade hye bi etimi ede na kwaye agura atopre etimi ebumunu ya nyina sa ne kwa na afinso oman yakwaye nyina egu no wa hwe ne yebeha oman Ghana pa ne senti yema mode ansa yebetumi aduadue nnua wo oman Ghana meme ahodo a yedue ne befata ne yakwaye nyina etimi asode ejane naso ene school for mofra ka ho abadwuma yefo a Ghana kuafo nyina egu ho nnua yi yedue na bone yakwaye yi etimi akọ nanimum na so bogura mu e wo Shai Forest Reserve eno no wo Krachi East mensin mo Nkwanta South mensin mo e wo Otimantem ni mu a akwaje ensrepini peteku a enya sim kwa hwe pa sade nipa bi atumi abubu nnua na wona ma sey akwaya na awrahu yi pam chese yade a wo hwe nhwe wi wani so a enyi kram na mra DL kasebo ena musini ono etonkra edifri Otimantem esom yen Kingsley Mamori dodo friends na Ken ekọ pie mu no kire me say ye awidie pani na adehya mpote wona mo kire me say yes omuntumi ntena sema komfite eku agbo akoto etwe no eto anwena padada so no enku amunti no asase da hodo mo no eya bind omo so mo ye Ghana fa bana no to aba ne bie ni senti omuntumi ntena fie mekom ne omunti no kwaye no omatwetwa bi ena nyasem kuma wane ka na kwaba ne yere ne makosim ene ese nnua ne yebu ni setim ekiretin Omakofa ye chenso machines ahodo ye bunde ne betwitwa eni ebidie pa amanfo ne hye ne kwaye ne mu no enya semkuma kura meka se de enu ahodo ompote na modwitwa nyina agua omutwa wie nso so anya de a wonom etimi edua foforo na foster ata owusu a otoso miensa ayo hene popo ademma parepare eye krodua eno no wo Otimantem ne kirem se yemfat ana montu a akuafo ni bi etu e Otimantem ne mu no aha adwen pam akwaya hodo a wonom ese no enu emubutuguo ede hye bidie no enya de ebebo evitesa be die dua ba kwetwato bewu no nipa aka asase wesu ba kope onu so bewu nti sa na motu na omutu no wonom nyan emra de ye kase woni openi twetwe kwa na wokirem se ha dwen ye pa na wohwa eye oman Ghana asehwe na eboy na kwaya ho ban no empote ho no modie no omayi omani sesa be peni bone a waje mfra madwam chese emfa woro mo ho kora no mabomodien aboye mfitade kunomo aso a chese de yakoso no ayeso muni mo hwe na wakirema de yakoso na banya nsode a ebe ha dwempa e wo manyim eno ntina anopai mabahye wura wo yimu area ha no ye fra ha Sophia line unya duru parpare mpotam ha nyina wo kanso wo ko forest Sophia line a obi adi ubeba because metinia ekoso efa forest ni mu wo ya babia ye gina yi Sophia line a akrenkundua no omototwa eye bidie obi ba kanso akrenkundua na egu ho no eno omototwa eye bidie wo nyina na ha mentina mani abrese say memma abanya asonte ebia nkrofo na wodi ato ano se omonye adwuma no omonye menu so wo hwe ase ha we num ye maogani eno na ebeboa nkwara no daache mo hwe se omaye we ye maogani omo atwetwa we maogani omo atwa omo dusre bibia na mesre empenifo no omo mbeboa ye wa ha na forest no ye mbo ho ban to ho saa ye nana ne aban no ma adi ato se embeboa daache no na ye so ye hwe saa ebetima aboa nkwara no daache nso amaye Enuachi ena ohine propro edema kwalkware krodua nom. Nana foster ata owusu a otosum yeni biu ede adesre ede eto Ghana mampeni John Dramani Mahama ena afinso Otimantam soafo anim se osremo wada. Wo hwe eye Forestry Commission penifu adwuma moye na lakadaseka kokwasa saache se asade yakwaso no enfo mo ho. Enti aba nsode na wotena se bi nipa nkodua nnua ne yemone yakwaye entimi nko nkan na se enipa bi etumi bu nnua ne bi eton etwetwe nnua edi yejabi ehye bidie na mo gye sika dugo mboto na mo dide men na o maga na akwaye se de aban bomode ana sode
na nyɛ sɛ adwuma no a woyɛ no ɛkɔ akɔyɛ adwumahunu wɔ m'anyim ne ɔmo hwɛ ɛbɔ ho forest no ban no ɔmo nyɛ ɔmo ho adwuma mesrɛ minister mesrɛ DCE no mo ɔmo mfa ɔmo ano ntum na ɔmo boae because sese wokɔ to okuya ne kura a wɔse asase no yɛ obiara deɛ ɛyɛ aban deɛ nti ɔmo dɔ ɔmo sai ndua no kura ɛnyɛ sɛ fom na ɔmo dɔ no ɛnyɛ nso yɛbɔ ndua ho ban na ɔmo sa sai ndua no a na fe ndua no ho ban a aban bɔ no na mfa so bɛ na ɛwom mo hwɛ mframa a yɛbɔ nti mesra ban owia a yɛbɔ nsu a yɛnya efiri ndua yi mframa a yɛnya ho nyinaa efiri ndua yi na ɛbɔ ayɛ nti mesra ban aban bra na ɔmbɛ bɔ ayɛ na yɛntimi yɛ adwuma no ɛne aban wasum a ɛne a woti yi ɛyɛ kwalekware ɛhene ne den ɛde Nana Foster ata owusu a ɔtɔ so emiɛnsa amane boi yɛnsɛm twerɛni Kingsley Mamori ana hotedin ɛne Nana Ken ɛna difiri otimantanum ɛbɛsom yɛn Yantoa Kasiabone so na General Overseer Edema Leaders Light International Church Apostle Dr. Samuel Kofidazi Ede abeto eyetimemfo nyina anim so omomode an omofo amore emfenhye nyankopon mu ewa abra omotwen se ombetimi ate asemde ewo mfimpimienu ani aduonu nsia yi mu na ochema yade omampani John Dramani Mahama aban ne de wabone homodin ye papa ehese Ghana sikasem ebetimi akosro na ochema ohwe ye interest rate no eda besi aboso say every 40% ede akọ 20% sanso ana Ghana ye sidi no ejinane na so ye pa inta yade a wo hwa cheso man Ghana sikasem etimi ekoye na Ghana ye die nso de ebetimi akosru ye pa na odi nsemi editudwa ewa bra no ye 31st eye crossover service ewo na sorry headquarters no wo osabne eno eye kura no wo kofowidua ewe premantemu na wo chiema yade a omampani John Dramani Mahama ne na aban ne de omo mo homodin ye pa ewo man modin sem say editudwa na wubisa say Ghana 2026 news editor so ho man eya yebu baby say me menda be yeda if you kwasi adanum na metie of fanyi jemisa o say 2025 nkoa na yebedi bronya hu say dollar san kofom it say December na yedi bronya na dollar akofom kura kire say 2026 and my papa ewo yenim sɛnea mpanimfoɔ ka sɛ kwasi ada bɛyɛ da gyina memenda nwummerɛ nti wohwɛ sɛnea ɔmampanin ne ne mpanimfoɔ atumi akura nneɛma mu ama bronya wei nipa de anigye ne asomdwie adi no a dado mekae dollar rate atumi aba fam low interest atumi aba fam at a very high rate nti amanfoɔ ani agye anigye nya ba ɔmanfoɔ mu pɛ nso a ema productivity ekoso ema wonnyuma anigye no won de bekɔ adwuma so na ema wontumi yɛ adwuma ema ne paba enye sɛ me yodifo gi na me hyɛ nkom me fa statistics e de yɛ adwuma kura na ɛkyerɛ sɛ 2026 Ghana yɛbɛte asempa Ghana nyɛ sɛ yɛbɛte kɛkɛ yɛbɛhu ade panso yɛnsa bɛkura mu na yɛbɛdi bi na yɛbɛhu wɔ akwan ahorow biara so menim sɛ afi 2026 ɔmampani ne bedwa wɔn bɛyɛ akwan yɛ so atutu no dodoɔ bi a wɔn bɛtumi de wɔn bɛtumi ayɛ menyɛ sure sɛ 2026 bɛkɔ awie yɛ apɔtos a yɛdedi bronya yɛbɛsan atena ase menim sɛ mehwɛ sɛ nneɛma akɔ na mewɔ awerɛhyɛmu sɛ afie yi ɛnkɔ awie yɛ na ebi koraa na akra to Kumase kwan koraa no na yɛnam kwan papa so adwadie bɛkɔ yie. Enwachi ana Apostle Dr. Samuel Dazi editu jana ochie musa we ne mre edikan ya nipa bebre na etimi akonnwumaku ahodo so ebi wa Accra ebi nso ewo Kumase achese eyade a omukodi dwa ekwakoye omadwuma hwe traffic esiye na chese yade a oman ni sikasem ekoso ye papa na ohwe ono ankasa ene Ghana fo no bi eye MPP amanyo company fo ni bi kro mo agitum se eyade omampani John Dramani Mahama ene ndisi aban no ebo mo modin ye pa ewo man mu nti onu de ogidi pa sese ekosoa timi ye sedi a na chese wo hwe mfimpimienu ne aduasa ni ma yade oman Ghana ye sika sembe timi akosoro ye a ye krampo no ye betimi ama aman foforo besia minim se yo befre tuntum se efita na se fita tuntum na Ghana fo ho ebi ye politics na wo ye ne se me NDC ni nti ni MPP ni nti tina me kan na ma example Ghana fo nyina keka metie ma wo Kumase dwa so metie bi won kran dwa so metie bi se na no 24 for so wo hwe
Accra Cantonment Mokola Road how na chokua amanfo at least ntimo say amanfo digwa e tonsoma inti Ghana for moma yenye yefred politics be dirty politics so mampanin mahama baby odi omane kon ekoyi maya moma yenyina nkas ekoyi matie even amayofo bi a won kura eni NDC mu a won bo papa na baso em say mantimi enteki particular person but amayofo a standing bi ebo omampani abaso inti yesra mampani baby odi Ghana me meka say manage ho na meka say yanije ho as mate say mpanifo bebre so ka me nka akura my boss of panijim side dey say last week ya na obo mampani abaso inti yenya ni daso say 2026 Ghana bekoyi empire ya boni nyina no ya bom empire wi a na ka management the management ne so toto won ne mai ye ne dia minim say Ghana be do 2030 no na ebi kura na abrofo kura bi ba bebo besia firi Ghana me mani daso no me Ghana fo nyina firi shapa Enya Uti ye General Overseer the Leaders Light International Church Apostle Dr. Samuel Kofi Dazi na manibo ye nsem troni kontin hini Kofi Obo and a different prayer mountain mu ebesom ye. Ose by 2030 Ghana betumi abobosia. Nanka Donald Trump ebeji loan wo Ghana. Ai no abakeke obejiska. Na nisu ade hunu so pa o. Kofi wa fa ase so fi na nisu ade hunu so pa o. Yakopon nyame pe na enya ho. Yenyane sanka ye pe. Ohu ade kwa ekiri pa. Yenyane sanka ye pe. Ya kura sanka ye tuwe kura sanka ye Ghana ka ye bobu sia sanka nsire ye. Nti di waka nyame nhira no nanu hwam. But se beye ene ne asem no. Ne kan de enya di ho na ne ye no. Nyimo hu mpenifo ni ye wo. Ose akoso asanya omampani bu adwuma de omugusu ye bi na 2030 Ghana ko bo omabi bosia ne de ohwe ni ye ne beduru akwa bi kura ne yakobisa bosia kira kwan yanto akase bo no so na yemfi ani mfa nkire mu wasante mantani mu a adeshi omo wo Boase East en patem wonom atedenne efri say kese ne new year ye ba so yi anyasem kumo wo modidi se peche ene anuane pa wo modie no utumu se we de emo pa na beef etuatuem ene asadin pa egusi se peche enya simkuma akrantieti na da kwabana duane so ne nyina da eya mranim ni lawyer Prince Owusu Bona ana oye USA advocacy member oboa pampontodwuma hodo ekoso ene wo kirem se dabi afofra tuma yiniti new year no ono nko ani nti ene adeham wo potem ho no Boase East a wonom wo jese ne my Ghana ye Twitter hodo ma jese omuni aboafo de obedi mpo ebi ni wona computer na etwa wonom no watimi de se de akwakwahye wonom afro mu ma na okọ no odinuane pi koye ene adehya wodo mo wo Boase eye East Principal Street ni mu de inuane obi anya di ye no in fact omani age pam na de chere kirem se ade we ya esi ni de di kan ni pasa sabe kwahwe aban party se wonom de obedi mpo ni ho ahokire pa sabe echi aboakoto edne to awinapada so atwa na chi ma no ebi aka mo pam na ko pa yadem abro nyadu na se ne emranim ni lawyer Prince Owusu Bona etimi abomanuane papa ba mo afunu mu masedia omo de na se pam na mra lawyer Prince Owusu Bona eche mre ene de kasebo ye na musini a otonkra efi asante mantemu babara krante twetwe nkomo no ene wo kire mu sem ene moto moto no watena se adwene wa hunu se sabi enipa dom tete street ni mu no omu ntimi nya de ne papa ni kyese ne ekomo eku wonom ne omapom de kura nkoye nti na obeso oboa na afufura bai no adehye no so enya nigye kakra e wonom asetenam afeso ye ba bia e wasa ye ko na ye de kakra we ensem e ma adofo no ya ye bebre na ya boa kunafo kakra ye wie ye nso ye ho se ye nuanom a omo wo street bebre na nso ehia sa amoa bi etini ye mu na ye wase ye fakrom na ye nuane bebre a ye betimi achama na so obi aso enya masalachi anko a ya ye from kwabnakwa up to ye masalachi an we say and no say the target ne say ye
pese yetimi enya obia na dodo na enso a ewo street mu no at least obia nso ntimi enya bibi enkona no dokore nie oboase streetism ados be kan se dodo na ewo street a yomu be die den tichrew ene masalachi ha ene boase mo no bebre enti de Kenya men se ewo se ye nuanom mo wo abonten ana so mo wo street no mo so didi wo yen kwa ejime hye da mu ni ewo abra o mo nso se bi ekom edi wo eti de ye mu no ye twene wo mo ho eti ye pene se ye didi ye nuanom so wo abonten so edidi but aye wo ma no se na be ya o kyena mo so betimi asere na nkoye se se bi o mo asika kakra wo mo nsam didi ye de bi anso ye so ye be so mo nso ani gye na o mo nso ho die nyankopon betimi afa afoforo so nso aye aboa wo ai nyankopon so be ko so aye na waboa wonom na enu achi ena lawyer Prince owusu bonaka sem no kirem sem ne foundation gusu a wonom ebo adwumaden pa wonom ahya ase ne hyepa agwakwama yekoye ne mu no wo metimi aboa ama mebu no pina enya ntete de afansa ne dwon titiru efa kwan wo ye fa so ye yesem na enu achi nso ye pama de bebo pa mofrei wo modachen etimi akonkane de ama wonom wasan so akirem sem ne foundation be kwaso aboa ma yaresabia hodo a ewo Oboase East ene ne mpatam mekira chip compounds ahodo nyina no emfide hodo mbehia abo adwumaden ma adehia apomdia kwankon beboa pa ne nyina da o matimi atoto e de akwakoma yaresabia hodo kirem am ede ahodo so atete apansa no mbema de atimi renovation mbesiesie nyina kama school den ya asai o mbeye ne ye akwan bone ahodo asese nyom betumi atumi aboa na mofra nso a omunya ntade ene mpabon hye school emu hye mfanko school so mbeboa mani nyina da no ma konka de ma de hye wonom ewo Oboase East under Prince Usubona Foundation and nyoma in fact ewo ye table so edoso de edika ka skill training ye target ne say ye target youth ewo Oboase East any Oboase West in fact any Oboase environment ewo Oboase nyina skill training e bi ne there sewing programs and so ye botai soap making bead making ne nyina ye skill training programs the foundation ye ru afi 2026 ye de si ye ne so say ye beye na ye de aboa Oboase youth ewo enya no kwa the target so say various hospitals ewo Oboase East no ye plan say nyame be adom in fact mejidi say enche kra e afie mo various hospitals especially the chief compounds ewo Oboase East e be so e be kwa komo mo so akade no so etime di aboa dodo na ewo hospitals hospitals bi eni akade o mo de support o mo enya no kwa ye a lot of schools in the Oboase East so deplorable and I say atete apansam kra ye what we call Operation Paint all our schools in Oboase East and also that say schools are Oboase East na kakra yebetimi na ye very innovative they are paint schools are Oboase East na ene adwuma de o ba bebo bi pa aboa ma Oboase ne mpatam eniama etimi akonkan pa na no achi na mramni ni Prince owusu bona oto ne kasa so ene wo kirem am ode adesira kase pa edema wonmo mo ka biewom Oboase East ene ne mpatam ne mansene mu nyina so mommodea no mu nyina nkan no mommoa na Ghana mebuna hodo am wo street ahodom egwo Oboase ne mpatam no omompa adwuma eyensa ne adwuma mfa mo no mommoa pa sebe ya omo so daache ebetimi akonkane o kira nipa pi nanso omunya school ombekọ nanso famekọ ne ni honti ne nyina da eye mo nyina mo na montai mo frai achi na mo daache entimi enye krabehwe kire ma foforo pi nso nya ba bi mfo mutirim fanto eno kan ma okro na basabasa ekọ so ntini nyina da no ombehia nipa mo nyina nkan bom baako na mo adehia won mo Oboase East fa kwenye so na me make a passionate appeal to empanifo Oboase dodo na Oboase betimi aye and in fact me kwama ho de mentimi etimesre Oboase mpanifo kakra bia obi ansem tie na ye na kakra say ya at least at the end of the day betimi put smiles on the faces of these children at Wall Street and anya no kwase ye na ye ka ye ho abom na ye champion this course ye betimi agent to one kakra na ya protect Enquiries ya proper shelter ma omo ya enroll omo into proper programs ya enroll omo into proper schools and I say good schools simple enye school kwa na ensan odwuma e betimi enroll Enquiries and I say betimi de omo atum na Enquiries so but aye ne da che wo omo no yetimi abosa da che no ho ba eni ya woti ye mranim ni lawyer Prince Owusu Bona obomodin adese de akwahye adehia wanom egwo Oboase East one ma from ma ena wote ni na amane boy yensem twreni Barbara Kranten ena difri asante mantemu ebesum ye wi yenyina wesu na yankenka madwenkyere ni bi emfa ensem na me wafa ase Sweet Elizabeth edi aba na say good afternoon to you all my lively crew papa bi
The news is tasty to superb. What sweet Betty for you. Lebanon is on 4. Medase. Or see DLFM papa no 100%. Medase pa. Babro nyai. One fair diane ama wo fa o. Watch na me come sa na me punish wo nansenya. Na Kofi Parliament Kofi waba say Adjoa Agyei o hye yeboto be prepare kire o Christmas no. Ye sha asia no dwane ye. Sisi ya wasan ba back. Na Kofi Parliament say ye nyina betuma gya tum say Oman ekon kan Ghana man pani ene NDC amanyoku no badwumaden ma Ghana ye kwe yanim pa oso wo hwe live edi free aguna Bobby Kuma apa Kofi waba ye bo watena se wo bahye no bomodian na prepare kire ntese awofa metwoto de ato anwam na me wafa se Opoku Active Emmanuel DJ Active or say welcome back my beautiful Sikapa ene Kwadwo Sammy B media Sammy ho nyefe my beautiful Sikapa na me de manimu nye mate me da se ene waka kire say oda yase na adwumaden a ya san ba back mate na menu be hia we kire na presra o say dia ba na say good afternoon o hwe live edi free osu me das me wafa se na Master Planner Junior Kentampot dia ba you know say happy new year to all of you Nyakopon hira ya pa na adwumaden ka say ya ba ya desom o man Ghana o say this year there inshallah bibia be ye kama pa odenche ka say dia Dr. Mahmoud Bawumia odenka nche ka say akwa man pa me da say doctor bete wonka Barbara Crantain also hwe live edi free Kumase Mall wasora free apatrapa akopiem Kumase Mall Barbara Crantain mini asemka aya ontna no tuzo adwuma na hey everybody Yankopon be free baka kire nso wa makum ono na sanso na me wafa say Samson K Tom Crazy ediaba no say the news is so tactically send my greetings to precious fans of dear watching you live from Pram. Medase say won so do adwenkyere ediaba nyame nkyere mo pi na ene yese wan edi ne birthday ni sika Bismarck Owusu Bismarck Owusu yam papa daddy Lumba wanya ne baby kro ne hyenkani oh wow Bismarck Owusu ene your birthday na dear kasebo dear kan say happy birthday go as to you Bismarck Owusu ya menhira na pa na ompegya no emfa ne fira adom kwa adom in fact opo adwumaden oya de pa ohwe ni sweet na fata no onse fata na pa ne ho ofe pa kan hira sem gumi wofa ase ne so Nyankopon hira no nya ne kase onya na koma so ade ni na FM no afi sesei no na chese wa yetenten so kakra no anu atimi aware awo no de bi atome Eja Bismarck ya menhira wate adwumaden a wobode ye adwumayefo na wagire ye ni so Nyankopon koso no awuda we no onye ne so kra fresh na obi bia aye kama happy birthday once again yeni na birthday adwane so prepare nti Bismarck we de there be sad ye nche monya mesombo ye mpon ye bibia betumesi be yense nkyere ne betugu ye so na sabe birthday ni fie ha de ska wo ho daddy Lumba daddy kura nwumu kan se na wu aye mu ana we de masa be prepare na chire din ye nyina ye prepare kasebo ne ye de asi emusemufo no ye maize maple entwene se mu ede ema yen champion trader ede ye kopie mu Facebook and afensi YouTube makasebo no wonya bi ehwe ye DJ Zigby echinchim efrene fruma edesum ye wiei na kenkanfo mienu a ye hwenetia sentem a ye se aduasa mienu gum ye kabom a eye aduasa 964 tegumo no di ameje so ye wofa o si ade ye the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mene mo wofa se ba Adjoa Agyei Sikapa ye kwen hwan na e ba na Adjoa Silky one hwan na hwan sexy journal na afi kwame efum ena ya da ben ena ya juada nti ena ya juada sa dwuma de ne friend ne sen daddy Lumba special better dwuma de ne show bi kwaso menua ba sexy etna sa show no de ba ne friend ne sen e ba na aba etekwa na ye den na ateko wodi udin ni ba ye kire mu a ye de ne ye 90% what you say na momo de ne ye 10% nti ye de ne ye say kutu say den bebam kwame efum omra ne kakra ye friend ne sen agona PSC or therefore bu amponsi no ya kire mu hene na Adjoa Sik ye obi a otome ne ho ohun so oson wai bai tere na ohuru petia na wawo so wa monam na ebenya problem
sanamra ne ma yenko Atre mu hima efifi mu hima enkeche hima radio mu ya santua Michael Jackson ye kwe ne radio no eyo mo de kopemesa no me sa bebo de enfa nka FD na kidi ntopo taxi driver so hwe live edi free nungwa happy new year enkoma ye nyina meda se pa kidi ntopo ya menhira opi yes so na Adjoa Sikina pamfo na mo de dia odwumadie no ebeso mo nyina mo anitia adehye midimafo pokwase mayira